Afei yɛmmra the Parliament of Ghana ɛnora na mewia ma baba Malik Basintale so na mede awie. The government of Ghana sɛ ɔmo adonate sika a yɛfrɛ ne sɛn, minority no adonate sɛn na deɛ 100,000. Fa ayi to suma. 1 billion. Afenyo Markin dede na ɔmo bɔ no ɔn sɛ Ghana yɛ afɛle paa. Yɛ check sika. Ɔn sɛ anim agu ase. Nigeria girls ne kɔgye trophy no de baayɛ no, ɔmo ma ɔmo sɛn? US$100,000. Girl nipa baako bi a government na de ma ɔmo. Na parliament wɔ nankasa no, parliamentary fo no ma ɔmo sɛn? ₦10 million. Yes, ₦10 million. Wote sɛ minority ma ɔmo sɛyi na majority ma ɔmo Dabi. sɛyi? Dabi, dabi, dabi. Ada na Ghana biribi a yɛde politics kom. Wei yɛ politics, pure politics. Ada na biribi a yɛntumi nka mbom ɛnya adeɛ baako seesie a yɛn nyinaa mo a mowɔ inside wɔ nyinaa, mo nyinaa mo yɛ adwuma baako. Saa sitting wei kura mo yɛ no, ɔyɛ necessary sitting sɛ minority tena na majority tena ha no. Ɛne nti a da bia division wɔ yɛ mu, ɛne nti a da bia division wɔ yɛ mu sɛ yɛn nyinaa yɛakɔ sɛ yɛkɔ akɔyɛ adwuma baako o, yɛkɔ akɔ serve one country. Nti ɛde nti a wɔsɛ yɛ mu kyɛ mmienu, ɛnna country ni bɛyɛ dɛ yɛ yie because sɛ wei ka ne se a, wei nte aseɛ. Ɔnte. Wei nso ka ne se a, wei nso nti yɛ Ghana no ɛnyɛ yie biem o, o ɛnyɛ yie biem sɛ sɛdeɛ nti na Ghana da bia yɛabɔ fam saa, yɛsenke kɔ fam no. Wɔn baabi a yɛfiri wɔn nsɛ sɛ yɛbɔ a, yɛka sɛ the best president in Ghana, yɛbɛbɔ Dr. Kwame Nkrumah na owu yɛ how many years nie? Akyɛ. Yɛfiri no so a, yɛba gyegye owu yɛ how many years nie? Akyɛ. Yɛfiri so a, yɛba Kofuo. Nti any time biara yɛkɔ aseɛ biara ne yɛ senke. Yɛ te kɔ. Wata aseɛ? Nti no it means sɛ yɛ nneɛma no kyerɛ sɛ division no like tan koraa. He said this time politics ni yɛ too Too much. Too much. Black Queens akɔ akɔtoto third aba, sika biara wɔ hɔ a nka what me I am expecting ne sɛ parliament wɔn nyinaa mu nyinaa mu nka mbom. This is the amount a parliament nyinaa yɛde ma Black Mamo. Queens bɛma minority sɛ mímí mu ɔmo 100,000 Ghana, majority nso yɛ ɔno nso mɛma ne deɛ. Yɛn deɛ yɛ nim. Ɔno ɔmo a ɔmo ɔmo ni Ɔmo deɛ kapɛ saa. Ɔmo ankasa. Ah, ɔmo ni Ebi kapɛ. ɔmo deɛ no ɔmo bɛ- Akɔtɛn sika no kura deɛ bɛgyina parliament kura kenkan kenkan na sɛ wɔyɛ adeɛ no, wonyɛ hwee. Sɛ Afenyo Markin de to dwa sɛ ɔmo ne yɛ the first ɔmo atuma recognize ɛyɛ the Black Queens no. Which me wonyɛ to me ɛnyɛ good. Maame, nka nkyɛn sɛ Afenyo wonyɛ hwee. Ɛn the minority in parliament 100,000, wonyɛ hwee. Wɔn mo $50 billion, wonyɛ hwee. Deɛ mo ayɛ no, always mo de division ɛba Ghana ha. Always bibia yɛ atetem, bibia yɛ politics. Ɛna ɔyɛ o oninsa adeɛ na nipa no yɛ ne nyɛ kan, but because of so obi belonging to the political party nti no support it. No defend. Oninsa ade na president yi di by o implement yi nyɛ, but still na ba support na ma na implement. Onim sɛ ade na ɔyɛ no, nipa yi di by ɔyɛ paa, but ɔbɔ support no because of sɛ ɔne belonging to party bi nti no ɔnso mu da. Nti de bia Ghana yɛ kɔ fam. Yɛ kɔ fam, yɛ kɔ fam. Division na yɛ too much in our country. Deɛ mu yɛ yi, Nigeriafoɔ nyinaa ka bɔ mu ɛdonate sika as one. ₦10 million ɛde ma girls ne sɛ mo nye ɔmo nyinaa baako o, yante minority na yante majority. Bɛ Ghana deɛ, Nigeria nso party wɔ hɔ o. Party. Ɔmo nso to aba. Party. Bɛ yante minority ante majority. Dabi. Ghana deɛ, yate majority te minority. Na wei no kora yɛbɔ ɔmo aba so no, Ghana deɛ no kora fa bi si o ɛyɛ former president. Former president. Fa bi si sese. Na Mustapha Yusufu ehu yɛ yɛ ma si no wotoɔ ɛna wotoɔ na dɛbɛ dɛbɛ wobɛyɛ sports minister, woanyɛ hwee. O de Black Stars ma yɛ wie. O ma yɛ wei, yɛ wei saa anda wo wɔ administration yɛ bibia baabi a bɛkɔ bi yɛ wei. Yɛ wei. Black Queens no nti nyɛ hwee. Wotoɔ no mu kasa bebree, ɔnsɛ kɛ titi kura na ohu bɔ ɔnsɛ na ade nti a yɛnka mbom na yɛn build ɔman ne mɔ ɔman ne nkɔ n'anim. Ɛno ano sɛ ɔmo ayɛ adeɛ. Black Queens aba. Yɛmmɔ ɔmo Mo aba. nyinaa mo nie, mo nka mom sika na mo bɛ donate no ɛyɛ 50 pesewas mpa a, come together and donate it to the girls. Nti wei akɔ sisa note note deɛ bɛgu parliament wei Na o a check wei nso sika. te hɔ nkyɛn a ɔno nso amu na yi nfa so bɛn na wɔ so mo nso mo munamuna hɔ na ɛsɛ mo mo nya bi ɛnti mo nyinaa mo ntumi nka mo mo nya adeɛ baako. Ɛsɛ nka wei one Parliament of Ghana ɛne adonate this adonate amount. Sei ɛde ama Black Queens no, ɛno a wonim sɛ meme yɛ player na mete sɛ biribi sɛ yɛkɔ so yɛ parliament a, meme bɛbɔ Black Queens a, mɛbɔ no matena makoɛ. Na sɛ eduru baabi kura na aye politics ewura Black. Ɛwura Black Stars nti Black Stars players ni bi ba n sɛ after Ivory Coast ɛyi no inaki eposti ade bi wɔn. Ɔsi you can compare reality to fiction after so ɔhyɛ goal against Barcelona no. Barcelona. Nso ɔba Ghana no, wamɛbɔ hwee, ɔkɔ paase kyɛ ma ɔmo hyɛ yɛ. Ɔkɔ back to Bilbao na ɔkɔ Ɔkɔ hyɛ hyɛ goal goal. against Barca. Barca. Na ɔkɔ ɔbɛ post no on Instagram sɛ you can compare reality to fiction. Etimi sɛ na sɛ nhyehyɛ bi kura kɔ so wɔ Black Stars nim a obiara nte ɔmo players naa ho. Ɔmo plan ne nneɛma bi a ɔmo yɛ. After Cote d'Ivoire, a lot of things na Things ɛna happen yɛ as a country a yɛtim a yɛn nyinaa yɛbu man a yɛasoa yɛ MPs ɛnyinaa yɛtɔ ɔmo akyi sɛ monkɔ na monkɔ ka mmom ɛm solve yɛ problems, ɛmo mu man ne mfa ma yɛ no, ɛduru baabi a mbɛto aba deɛ a, ɛne abatoɔ deɛ, yɛn nyinaa yɛntumi nkɔ one side saa. Bɛ wei deɛ yɛ adeɛ a parliament wɔ nyinaa mbɛtumi aka mbom ayɛ because mo nyinaa mo wɔ hɔ yi, mo nyinaa yɛ nipa baako, nkyɛn yi nipa baako a ɔda ma no, which is the Speaker of Parliament. Ɛne adan na yɛnyi nipa mmienu sɛ baako nam awie ano, baako nye sɛ yi bɛsɛ sɛ wɔ woyi minority no na woyi ɛ ɛ majority na nipa ba ɔda parliament wɔ nyinaa no yɛ baako pɛ, which is ɛ ɛ ɛ ɛ Honourable Osman Bagbin. Ɔno yɛ Speaker of Parliament. Parliament. Nti it means mo yɛ baako adi na mo nyinaa mo nka mo anya ama na anyɛ fɛ. Nka wei kura no, mo yɛ ana mo de ama the Speaker The of Speaker of Parliament Na wa wɔ present. donate to the girls na ayɛ fɛ. Ayɛ fɛ. Hwɛ deɛ mo ayɛ ɔn nsɛm afɛleɛ. Sɛ Nigeria deɛ no wante sɛ Tinubu bɛgyina hɔ kaa sɛ Dabi dɛ. Maban na ayɛ. Ayɛ nti no sei. Maban bɛyɛ deɛ ɔno ɔkɔ gye yɛn mpo, yɛnfa aban ammɔ, yɛnfa party sɛm ammɔ bɛn mo deɛ, yɛnkɔ gyina third mpo no pɛ deɛ mo Wei kyerɛkyerɛ. sɛ, ɛyɛ Mustapha me na me Yusufu lay anyɛ foundation. hwee wɔ ɔmo anim as a sports minister nso ɔgyegye fans. Ɔsɛ ɔne lay foundation. Sɛ obiara de ho gye fans adeɛ a mo yɛ, mo mmoa ɔman no o, ade mo ntumi nka mo ho mmom kakra. Division ni yɛ too much. Ɛma di nyɛ fɛ, nti nka girls yi nyinaa ni mu nie na Speaker of Parliament asɔre. Oh, sika a parliament nyinaa yɛ ka bom no ebetumi adu ne ti nie, ɛfɛ kwa. Hɛdeɛ minority gyina hɔ yɛ, hɛdeɛ majority nso gyina hɔ yɛ yie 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 mani mani yie yɛ bɛyɛ akɔ yɛ nim. Ɛden nti sɛ da bia ɛbɛkɔ yɛbɛ sinke saa, yɛbɛkɔ fam saa. Mmerɛ bi atwam, Black Stars ne yɛgye eduru baabi na yɛkɔ kɔduru final, yɛntumi nye. Eduru baabi no, yɛ best ɛyɛ semi final. Ɛnɛ yi yɛ best ɛyɛ group stage. Yɛbɛ perform Yɛn saa. mpo yɛn qualify Yɛn mpo. sɛsi akora deɛ, yɛn qualify, yɛbɛ brɛ, yɛbɛ sinke saa because togetherness adeɛ n sɛ ntina yɛsi team, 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 sɛ team work ɛnyɛ adwuma, ɛyɛ team work, team. Yɛntumi ntii mu nyɛ bibi da bia division wɔ yɛn mu. Division, ɛwɔ Ghana ha division. da bia division. Yɛka sɛ team a, team deɛ esua yɛ kakra mu sɛ team, team means together, everyone achieve more together, ebiara achieve dodo together. Yɛntumi Oneness. nka mom as a country, da bia yɛ mu atete, meyɛ NPP, meyɛ NDC, NDC ni yɛ adeɛ na ɛyɛ a, NPP ni yɛ wɔ NPP nti ɔsi ɛnyɛ NPP ni yɛ adeɛ, yɛ ni tua sɛ deɛ adeɛ nipa yi yɛ bɛ bɔ ɔman ama ɔman yi akɔ so. Ɛnso bɛyɛ nfa da because ɔsɔ yɛ NPP ni. Ɛnu ntina ama ɔman no nkɔ n'anim no. Nkɔ n'anim.